Sompa. Obi nim da a wobɛba nka yɛbɛboaboa yɛn ho ɛyɛ nokwasɛm Ghana adehyema ma ade asan so akye biem ɛyɛ Ghana Today ɛberɛ ɛna aso yi me ne wo mmienu nyinaa yɛba abɛdwendwene Ghana ho yɛbɛdi Ghana ho nkɔmmɔ sane sɛ ne nyinaa no ɛfa yɛn ho yɛ a yɛasetena mu bɛkɔ yie a Ghana korɔ yi ara na yɛteɛ yɛntumi nkɔ kɔsi buroni kurom nkɔyɛ hɔ yie wɔ aberɛ a sɛbio yɛ fie yɛnsiesie hɔ nti Ghana ho nkɔmmɔ ɛna anɔpa yi yɛreba abɛdie. Na mebisa wo sɛ wo ho te sɛn? Megye di yie sɛ Nyame adom so wɔde no akyɛ yɛn na adeɛ akye wo nko ara deɛ. November bosome da ɛtɔ so ɛnan, November 4th, 2025, ato wo yi deɛ kyerɛ sɛ wadi afe. Kakra nkakra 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 Buronya no yɛwura mu. Na wohwɛ wiem a wotumi hu sɛ nsakraeɛ ahyɛaseɛ ɛba. Ɛnora nsuo no guguiɛ a kyerɛ sɛ nsakraeɛ ɛba. Awɔ no reyi ne ti. Kyerɛ sɛ, nneɛma redane. Yɛkɔ akɔdi Buronya. Ɛne kane no a, anka Buronya kyɛ ne Buronya mpaboa. By now deɛ nka yɛhyɛ aseɛ a ne sa. Na ɛnɛ no, eh, me ne Frenchman ahyia. Nti yɛhyia saa no deɛ a, na sɛ ɔbɛma yɛ French baako bi na agya, yɛde adwodwo yɛn ho na yɛde akɔ Buronya no, yɛde aboaboa yɛn ho na yɛde akɔ sane sɛ yɛde afe Nyame ne yɛ di no yie papaapa. Abadwafoɔ mo matena ase. Yɛgye wo so amu o. Na mo ho yɛ deɛ. Nyame ahu yɛn mmɔbɔ. Nyame adom o. Ei Adwo Akutu. Bam. Esquire. Na anɔpa yi apa mo ho yɛ. Nyame adom. Yɛhyia yɛakye. Ɛyɛ nokorɛ. Ah, wokɔhyɛ he? Na sɛ woretie a, yɛ a na ɛdɛ paa sen sɛ woka bie no. Saa wɔ ho. Kɔ anɔpa no motena ase saa na woretie a yii du baabi atumi de wo nan koraa bobɔ adeɛ mu. Ɛno nti na ade ho sie yɛ. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Saa. Ɛne ma mma wakɔ aba. Yɛ na maame. Sɛ baabi akɔ yɛ bɔkɔ. Oh, ɛhɔ yɛ. Yɛ ahyɛ yi. Biribi adeda yie. French no nso wotumi sua. Oh, c'est bon, c'est bon. Nti ɛnɛ ɛnɛ yɛ Tuesday nti ɛnɛ yɛ dɛ. Nti ɛnɛ ɛnɛ Tuesday ni yɛbɛka ne sɛ. Sɛ ɛnɛ ne yɛ Maldi. Okay, Maldi. Ɛndeɛ watwa. Watwa o. Ah, watwa. Ɛna adwuada yɛ deɛ. Lendi. Lendi. Wayera. Na ɛna deɛ na ɛtrɛ deɛ ɛho sɛ yii ewu akyi nsɛnsɛm. Ɛsɛ dade lumba nso awu nso wɔ wui. Wada ne sama atwɛntwɛn. Yɛ kyɛ sɛ. Ntam kɛseɛ nyinaa di n'akyi. Ɛdi o. Na ne ntumi nkana me na mu da. Kòsi si ebesie no. Mese saa mmerɛ funu kura nu ne ho so wɔ mu. Ɛyɛ asɛm o. Na saa bere nso ɔkasa o nso obi ante. Ɔkasa kyerɛ hwan? Ɔkasa kyerɛ abusuafoɔ no. Ah, sɛ wɔte ase no na wɔsɛ nka akasa. Nti woafiri mu awie a wokasa akyerɛ hwan? Sɛ wofiri mu wie deɛ a ɛɛ deɛ ɔbɛka bia obi nti. Sɛ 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 yɛnyi asɛm no mmra fie wɔ ho. Sɛ kɔɔ ɛɛ Nana Sama ahene ahemfie no ɔse wɔn nyi mfa mmra fie. Na afei yɛmmɛka no fitia mu. Nokorɛ. Because asɛm a ɛwɔ kɔɔto deɛ, ɛduru mmerɛ bi a, ɛɛ sɛ nananom nso tena soɔ no, mm. ebia na baabi a kɔɔto de bɛtoɔ no, mhm. na ɛnyɛ hɔnom nso so na ɛɛ nananom de bɛto. Ɛna sɛne yɛakɔ akɔyɛ no, ɛɛ Dada Lumba nso ɔyɛ de hyeɛ. Mhm. Nti yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔnom a ne kwan sɛ wɔn si wɔn ntoma gu fi Nokorɛ, wɔ mmɔnten so saa. Adehyesɛm no yɛ a yɛntaa nka no badwam saa. Ɛkɔba saa no a wei de kee wei de kaa yɛ a na ano ɔden. Na brɔgɛs asom. Ee! Sɛ asɛm no bae koraa wɔn koraa na ama no atrɛnde kɛse. Nokorɛ, nokorɛ. Ɛnna ɛyɛ sɛ sɛ wɔn bɛyɛ ne saa deɛ a, Oh, wɔn bɛyɛ. I think sɛ ɛbɛboa Wɔn because bɛyɛ. so far koraa baabi akɔ Wɔn ada aduru. no abusua panyin star boy yi. Abusua bi nso yɛ abusua panyin Abusuapanyin Tupac. no deɛ, ei, ɛyɛ Na asɛm ɛno o. ɔho fans ano wɔgye wɔn. Kyerɛ sɛ. Ɛna ɔmo pie firi ahemfie hɔ abusua ɛkyeakyea. Yes. Kyerɛ sɛ wɔgye fans sɛ oh yɛnkyea no anɔpa yi. Abusua. Ah, yɛnkyea no anɔpa yi. Abusua panyin wɔ fans. Na ɔbaa ne bodyguards edi n'akyi no. Mese ɛno no na ɛno na ɛka sɛn. Ɛno na ɛka sɛn. Ei. Ayɛ a mo abusuapanyin nye din. Ah, mhm. Mo abusuapanyin wɔnye din. Wɔnye din. Yes. Okay. Nti wɔ abusuapanyin gye din a, mhm. opie badwa mu a, yɛma no mm. ah, fans. fans wɔ soro. Ɛyɛ na fans wɔ soro. Nti ɛno ɛlumba abusuapanyin gye fans paa na nyɛ asɛm ketewa ma. Yɛnkyea no anɔpa yi, wayɛ adeɛ. Yɛne pɛɛk yi a wɔsɛ akɔ maa yɛ kura deɛ kyɛ sɛ na asɛe baabi a ɛde ɛsan asɛm kura ni. Ɛkyɛn sɛ ɔde album ba out. Ɛyɛ asɛm o. Na IGP nso de aba sɛ CID headquarters wɔn mo nhyɛ aseɛ nyɛ nhwehwɛmu hwidiem ɛɛ Broni kurom ɛɛ hurukasɛm a weekends no ɛkɔɔ soɔ no ɛno nso wɔn ni ho dwuma gye di yie sɛ ɛyɛ anamotuo pa. Sɛ nan mu so wɔn wɔyɛ wɔn adwuma na afei yɛbɛboro wɔn deɛ ano ɔden ano ɔden sɛ mfata na deɛ ɔbɔ nkrataa no ɛkita woɔ no wo deɛ no yɛ deɛ yi. Mm, wei ɛnɛ deɛ daily guide na ɛkita wo menyaeɛ. Okay. Ɛna agya apam nso. Ɛnɛ mekura the chronicle. Nti ɛhɔ na abɛpɛ mpam ama yɛ ɔho. Nyɛ asɛm ketewa. Wo Ghanaian Times deɛ ɔbɔ krataa no ɛno nso ɛkita me wɔ ha nom sei a ɛɛ Germany mampanyini yɛwura ɛɛ. Sɛ ɛno a ɔba bɛduru ɔman Ghana ɛne Ghana mampanyin ba bɛhyia wɔ Jubilee House na nkɔmmɔ no wɔ dɛ na wɔn nso wɔn ba bɛ support Ghana 65 million ɛɛ sɛ wei no ɛyɛ euros o sɛ ɛyɛ pounds o yes wɔn ba bɛ support Ghana na afei ne nyinaa no atumi akɔnkan. Ɛno wode ba Ghana sika mu a sɛ mu edu. Oh ɛyɛ. Ɛyɛ. Na sɛ na w'ani bɔ na ɛtɛ si so ama wo a emu nyɛ du na deɛ ɔpɛ no so wakɔ sɛ ɔwɔ bi wɔ baabi a sɛ wakɔfa Rebecca has no choice. Oh, ɛyɛ ɛyɛ nti adwo afa yɛ hyɛ aseɛ yi. Ah, sɛ apam na nkasa yi. Ei, saa. Nti ma no nhyɛ ase. Ah, yo. Ɛne ɛtule mɔ yɛnkɔ. Mo nyinaa mo ni akyire na anɔpa yi nsɛm no ani soso. Na mede the chronicle dɛ ɔbɔ krataa. na ɛrefiri aseɛ. Mampanin John Dramani Mahama wabɔ ne tuntum official wear paa na wohwɛ sɛdeɛ wasi adwo n'anim ada so no a, asɛm wɔ ne tiri mu paa ɛwɔ sɛ amansan hunu. Na sɛdeɛ krataa no twerɛ no ni, wɔse Hwidiem Galamsey incident, Mahama's party men sabotaging him na ɔde eh, asɛmbisa kɛseɛ paa si toɔ. Mm. Na asɛm no wabaa mu wɔ kratafa ɛtɔ so mmienu ne mmiɛnsa. Ɔkenkan biem. Hwidiem Galamsey incident, deɛ ɛsi wɔ Buroni kurom no, ɛna Chronicle sɛ Mahama's party men sabotaging him. Wɔno ara ne nkurɔfoɔ. Sɛ ɛsɛ aboa bɛka wo a. No ofiri wo ntoma mu. Ah. Ntoma na ɛwɔ afira na emu na ɔhyɛ. Mm, Nti wɔno ara ne nkurɔfoɔ no ɛna Galamsey no wɔn akutia no ɛwɔ ne ko ho deɛ ɛsi wɔ Buroni kurom Hwidiem yi. Mm. Saa na The Chronicle Sɛdeɛ wɔsi faa no ɛno no. Nanso ne nyinaa mu no, ɛnora wɔ Hotbite kaseɛbɔ no mu no, wote sɛ Yɛwura Collins Dauda bɛyi ano sɛ wɔn deɛ, deɛ yɛrekeka de ne din bata ho no, nokorɛ biara nni mu saa. Na wɔyɛ mmarahyɛbadwani wɔ mpɔtam hɔ a, wɔtee sɛ biribi sei rekɔ soɔ no na na wɔrefrɛfrɛ wɔn a ɛwɔ hɔ sɛ wɔn mmɛ mpanimfoɔ mmusa asɛm korɔ pɔtee a asie ne deɛ ɛwɔ wɔ mu a ɛwieeɛ ɛkɔdane asɛm foforɔ no. Ɛno ho nsɛm anɔpa yi Chronicle wɔatwa de aba abɛto ha. Na mmarahyɛbadwani, wɔyɛ kyiniiɛ ba. Wadi akonnwa firi 2013 hɔ ara de bɛsi saa bere yi. Na wokɔ Amanfi East a, wɔne mmarahyɛbadwani. Yɛwura Ɔpɔn Fosu ne ne din. Na krataa Chronicle se, ɛbɛn paa ka tɛkyerɛma ne dɛ papa no flag bearership NDC deɛ nom no, wɔbɛ contest bi. Akwasi Pɔnfosu, Amanfi East MP. NDC deɛ. NDC 2013 mu na wɔdi akonnwa no, wɔadi abɛsi saa bere yi. Mm. Na asɛ wonhyɛ da nte no ho asɛm. Wɔyɛ kyiniiɛ mma no a wɔn ho dwo no bia nso wɔn ani ɛden no, mm. ɛmu baako a ɛna Chronicle sɛ flag bearership no yɛbɔ ɔbɔdin General Chairman ne din apue, Yɛwura Julius Debra deɛ apue. Oh, mfoni no deɛ bebree na ɛbɛba ba mmɔnten. Na Kwasi Pɔnfosu nso, ne deɛ, ɛbɛn paa sɛ wɔbɛpere bie anɔpa yi, ɛnnɛ ɛda ha yi. Yɛwura Joseph Nelson, wɔno na akɔ Atɔeɛ Mantam a ɔyɛ soafoɔ a wɔhwɛ hɔ. Na wɔno nso na ɛrekasa wɔ Atoabo nananom ahemfo sɛm a ɛrekɔ so wɔ hɔ, na wɔkyerɛ sɛ nɔkwasɛm ni, ɛdu baabi a ɔhu sɛ atɛnkyea paa rekɔ no, wɔno sɛ panin a wɔgyina mampanin ananmu wɔ mantam no mu no, ɛnyɛ adeɛ akyinnyɛ apɛ nso yi, wɔbɛtenatena ase ara ma nneɛma agye nsɛmu ne abobɔ kyiniiɛ tini so. Nti wei no wɔtu mpanimfoɔ no fo. Ɛna anɔpa yi kane Western Regional Minister wɔno nso ɛrebɔ saa amanneɛ. Anɔpa yi Chronicle de bɔ krataa deɛ wɔfaeɛ ebia. Private universities yɛntom. Yɛwura Haruna Iddrisu wɔno na ɛkasa yi. Asɛm yi kratafa a ɛtɔ so mmienu no asɛm no ɛwɔ hɔ yɛ a ɛno nso yɛrebɔ so ɛde ama yɛtiefoɔ. Na yɛse seesei wonya duru nsuaeɛ mu a ɛhɔ no ɛsen sɛ n'ano National Service foɔ no wɔn kyɛ sɛ ghost names ewie na nkoraa deɛ wɔ mu no, ɛhɔ ada no ghost town mo berɛ a wɔn ɛte gu post station no so no. Nti seesei ɛhɔ no ayɛ sɛ amanfo so. Anɔpa yi krataa no wabiem yɛ a wɔde ato a yɛwura Ama Kofi Boa nso ɛna Ɛlɛmbɛlɛ mpɔtam hɔ wɔn ma amanfoɔ scholarship nom, ɛna afei wasan so adonate pickup ne 1 million scholarship a anɔpa yi wɔsi wɔde boa ma mpuntuo akɔ so paa ɛwɔ mpɔtam hɔ. Wɔnom a ɛregyeɛ ne nsɛmbɔ ne emu mfonin ɛna ɛda The Chronicle de bɔ krataa no akyi yɛ anɔpa yi ɛno nso yɛbɔ so. Sankɔfa Gold sɛ wɔde $11 million ɛna wɔde awura n'adwuma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ebɛtumi akɔ nkaneɛ na wɔn mu dwumadie no nso ɛno nso ɛbɛkɔ na akɔ yie. Anɔpa yi ɛno nso da ha wɔde amanɔne deɛ ebi mu aba abɛgugu mu a yɛwura Trump ni na mampanin Bola Tinubu wɔno nso ne deɛ ɛna ɛwɔ ha yi. Na ne nyinaa mu no maadwo amfa bi nso so. Yɛmfa Daily Guide ntoa so mfa ma mo na wokɔ kratafa a ɛtɔ so mmiɛnsa no a hɔbɛ tɔtɔ no wɔ ɔmo deɛ wie wɔ Ɔgbɛtwotwo. Aha, 2025 hɔbɛ twotwo. Stonebwoy ko. Ɔkɔ bi. Ah, ɛneɛ ne ɛyɛ bim nti. Sɛ ɛhɔ no wɔfiri. Ah, ɔne ayi gua dɛm. Nti anɔpa yi Chronicle afa no nyinaa wabie mu wɔ mfimfini hɔ. Na wokɔ Daily Guide mu yɛnwura Ɛyɛ asɛm o. kratafa a ɛtɔ so mmiɛnsa yi na Strategic Mobilization Ghana Limited foɔ, SML, ɛna wɔn de abɛto dwa sɛ Office of the Special Prosecutor wɔntumi mma mmɛkekakeka nsɛm mmɛgu adwumakuo no ho fi a ɛna kɔntragye a wɔn de wɔn nsa hyɛ aseɛ ɛna nso koraa ma ɛnɛ ma mpanin agyina saa ahwehwɛmu no so atwa kɔntragye bi a ɛda SML ne aban nnwumakuo no wɔn ntam. Na adwumakuo no aba bɛyi wɔn ho ano sɛ nsɛm no a Office of the Special Prosecutor ɛbɛkaeɛ no sɛ bi nyinasoɔ papa biara nhyɛ da animu, nti so wɔpɛ so ɔmanfoɔ hunu asɛm no mu nokorɛ deɛ a ɛneɛ wɔmfa adanse a ɛkyerɛ sɛ neɛ wɔreka no yɛ nokorɛ wɔn mfa mmra. San sɛ wɔn ne GRA foɔ contract yi a wɔn ɛkɔɔ yi, SML foɔ sɛ wɔn nyɛ mfomsoɔ biara ɔhu nam so ama ɛho nsɛm sɛ koraa kɔ special akɔyɛ prosecutor nso sɛ ɛhan antom. Ɛhan antom na ɔsɛ wode w'ano aka, nti fa adanse a ɛkyerɛ sɛ asɛm no a wɔreka no ɛyɛ nokorɛ no fa bra. Siesie a yɛnhu sɛ special prosecutor so sɛ wɔn nhwehwɛmu a wɔn yɛɛyɛ ne adanse a wɔn nyaayɛ na ama na ɛka saa asɛm no. Nti adanseɛ no ɛyɛ Ɛne deɛ adanse a ɛyɛ only available to n'atenaeɛ no anaasɛ wɔn adane bi ama SML foɔ no ama wɔn nso ahu sɛ ɛyɛ ampa sɛ ewia mmɔ kɔntragye no mu. Nti ɛho asɛm ɛwɔ Daily Guide mu. Na aban lɔya panyini Dr Dominic Akuritinga Ayine ɔno nso na ɛde ato dwa yi, wɔsi yɛrekasa yi, Attorney General Dr Dominic Ayine has dropped all charges against Edward Akuoko, the general manager of Akonta Mining, who was charged alongside Bernard Antwi Boasiako. Na kyerɛ sɛ Chairman Wontumi asɛm ɛna yɛreka yi. AG frees Wontumi co-accused. Enti wɔn sɛ asɛm no di kan baeɛ no Ɔmo kyerɛ na baako ka ho. Yɛsɛ ɔpanyin no nso ho bɔn mu bi ma yɛkye no ma yɛ freeze freeze wɔn account ne nneɛma nneɛma bi ne adeɛ. Deɛ ɔtɔ cars firi ne hɔ no. Ah, yɛsi seesei ɔno no deɛ Ɔmo charges a gyaa yɛde bɔɔ no nyinaa no yɛadrop. Aha. Ne ho so. Ne ho so, nti ɛho asɛm nso ɛwɔ hanom sei. Na Akosua cartoon a ɛnɛ wɔde ba yɛ apam agye oboa me na mekyerɛ mu de kyerɛ sɛ ne deɛ Akosua no menhyɛ da nhu deɛ wɔrepa akyerɛ. Yɛatwerɛ ɛwɔ ha "Cyber law to GAG 2025", ɛyɛ question. "WhatsApp be criminal? Alo, okay." Ei, wei deɛ apam bɛyɛ da akyere mu. Ae, waa koraa adeɛ a wokenkan yi, apam bɛyɛ da akyere mu, alo kɛɛ ne ho. O kɛɛ ne sɛ ɔka, o o o ba akɛdeɛ. Ah, saa na aseɛ kyerɛ. Oh, okay. WhatsApp be criminal. Na kyerɛ sɛ cyber security law no a yɛde akɔpie mu. Woka WhatsApp a, ɛyɛ criminal anaa? Saa na wɔbisa. Wotwerɛ wotwerɛ WhatsApp. Wobɛtena social media so na abɛkekakeka nneɛma bi a ebi a ɛbɛkɔ de atia aban mpanimfoɔ bi anaa biribi anaa ɛnyɛ ɛnyɛ nkɔmɔ no no. Mm. Wanhwɛ a na waso akɔ akɔyɛ hye. Nti WhatsApp group mu koraa no. Nti seesei no wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ wei no ɛreba abɛka Ghanafoɔ wɔn kasaboa ahyɛ wɔn yam anaa anaa ɛnyɛ saa na yɛka no. Mm. Nti ɛyɛ question a ɛnɛ. Akosua rebisa. Na wohwɛ mfonini no a, yɛde chain abubaribubari nipa no a ɔte hɔ no, wayɛ sei na wabu kotodwe na yɛde nkɔnsɔnkɔnsɔn afa ne ho nyinaa akyekyere ne ho na ɔresu. Nti na kyerɛ sɛ freedom no. Wohwɛ a ɔyɛ ɔbaa o. Mm. Ah, na ɔbɔ akosua wate. Na deɛ ɔte akyiri hɔ no nso ɛ. Nea ɔresu no, ɔno nso ɔmo akyekyere no. Ɛna yɛde mobile phone ato ne nkyɛn n'anim hɔ. Ɛne yɛ yɛ yɛde adeɛ akyekyere no na kyerɛ sɛ wo no. Na sɛ wo ontumi nne ne ho nyɛ sɛ. Ah, na yɛ sɛ seesei no. Wanya message koraa nso ontumi ontumi nkan. Freedom of speech ne saa nneɛma nneɛma saa pɛpɛɛpɛ. Wahu. Ɛho asɛm ɛna akosua de aba yi. Apam the great. Nti sɛ gye sɛ yɛsua wei miming. Emum kasa no. Nti. Ɛno no ɔhwɛ na ɛnhwɛ na sɛ wotwerɛ na ɛbɛba asɛm a na wayɛ na ade ato hɔ. Sɛ mm. asɛm korɔ na apɛ sɛ ɔka no. Ah, na wayɛ hmm, sign. Na wayɛ sign no. Na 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 ɔbɛyɛ ne style bɛyi. Ah, na di esi na asɛm. Eti yɛn fa nsɛm pɛ sɛ meka sɛ. Mhm. Ah, galamsey yi a ɛkɔ so yi deɛ. Mmoa koraa mɛyɛ ne sɛ. Mepa kyɛw apam kɔ kɔda wobɔ krataa mɛmpa aba ama ne anɔpɛ yi. Nua ne sɛ wodrɔ wodrɔ excavator to hɔ. Ɛdi o German foɔ support no 65 million euros ɛno nso krataa yi afa bi de aba na akosua ɛnura yɛyɛ foreign bi ɛɛ. Israeli military ɛyɛ wokɔ Israel man no mu a wɔn asradɔm wɔn top lawyer no wɔn top lawyer no ɛno nso eh, anɔpa yi Daily Guide afa bi de aba yɛsi video bi kɔɔ viral mm. yɛ a saa video no yɛkyerɛ Palestine dehyeɛ bi na wɔn a yɛdi tɛnni wɔn no wohwɛ kwan a asraafoɔ no de wɔn faa so no a ano ɔden oh ayakayakadeɛ no mu ɔyɛ ayakayakadeɛ a yɛde saa detainees no faa so a, yɛ a na ɛha dwene. Enti wɔn mmaranimni a na ɔda wɔn adwumakuo no ano, Maj Chen Yifat, yɛrekasa yi, maame no, yɛkyerɛ mu sɛ wɔakyere no de afa saa leaked video no ho a, anɔpa yi Times nso de bi aba. Na ahwedeɛ mu asɛm no, yɛ invite MP no, Ebenezer Kwaku Addo, ɛyɛ Asutifi North MP no, yɛato nsa de afrɛ no. Seesei koraa yɛse CID foɔ na asɔ asɛm no mu a wɔreyɛ nhwehwɛmu. Ɛho amaneɛ nso wɔ ha. EOCO foɔ sɛ ɛnyɛ nokorɛ da. Nsɛm a ɛnenam nenam dawubɔ nnwuma ahodoɔ bi sɛ owura bi a yɛfrɛ no Kevin Okyere a ɔyɛ Chief Executive Officer ma Springfield Energy foɔ, yɛakye no wɔ Dubai. Wɔse saa asɛm no a ɛnenam no ɛnyɛ nokorɛ. Enti anɔpa yi Daily Guide de bi aba. Ah yoo, ɛneɛ ma yɛmfa Ghanaian Times ɛ, dawubɔ krataa no, saa investigation koro yi ara Hwidiem Buroni kuro mu yi, wɔde Yewura Tɛtɛyɛhɔ no mfoni aba abɛto akyire. Afei German Buroni Frank Walter, wɔno nso wɔn na asɔ mampanin nsa a, mampanin saa berɛ no afei de wɔahyia no a wɔrema no akɔ aba de no akɔ akɔtena aseɛ na anɔpa yi krataa no atwa aba wɔ kratafa a ɛtɔ so dumienu, ɛho nsɛm da ha. Ɛno akyi Ahmed Suali ne wuo no owuiɛ ne emu nsɛm a ɛwieɛ wɔ wɔn yi mu yɛabɔ ato aguo no, ɛno na Ghana Journalists Association yɛwura dwomfoɔ ɛne ne dɔm kyerɛ sɛ wei deɛ baabi aduru no ECOWAS court ɛna wɔ sɛ wɔn de pem sɛ wɔn yi deɛ ntumi nka deɛ a ɛna na ɛwɔ sɛ ɛtra ɛtra hyeɛ anɔpa yi Ghanaian Times de abɔ krataa ne deɛ bi ɛno no na wɔde Hanan Abdul Wahab ne ne yere Faiza Seidu Wuni, wɔde wɔn mfoni aba abɛtoa. Ɛna krataa no kyerɛ sɛ 150 million bail ne nyinaa akyi no, ma maame no wɔne ne kunu no da so ara wɔ koko mu. Anɔpa yi ɛwɔ ha. Yɛwura Kwabena Duboahe nso n'anim a wɔde da Ghanaian Times anim no kyerɛ sɛ asɛm no a wɔteeɛ no nyɛ ne dɛ. Wɔse court appeal court dismisses motion filed by Kwabena Duboahe. Ɛne sɛ kɔɔto kɛseɛ to tweneɛ wɔsan kɔ appeal no nyinaa no, ɛno nso wɔn ato ne motion no ato atwene. Ɛbɛkyerɛ sɛ gyɛɛgye na wɔte so na wɔn nyini mfiri so na sɛdeɛ wɔsi yɛ n'anim koraa de hwɛ n'anim busa asɛm no asa asɛm no wɔ interest wɔn bi sei anɔpa yi ɛda ha na Chief Inspector Thomas Akela na ɛde asɛm yi aba abɛto ha Bono mantam mu. Mhm. Yɛse wɔnom a ɛyɛ private security foɔ no bi mmienu wɔn ne Adra Timber Company na ɛyɛ adwuma sɛ abanbɔfoɔ mm. na wɔn nim sɛ neɛ tuo no firi he sɛ firi he wɔn nhunu nipa korɔ deɛ nipa mmienu yɛabɔ wɔn tuo aku wɔn oh. yɛ a anɔpa yi Ghanaian Times afa nti wɔde wɔn din aba Sam Aliyu ɛna afei Ibrahim Musa. Sam adi mfinhyia 34 ɛna Musa nso adi 35 anɔpa yi Ghanaian Times ne deɛ no no. LI bi ba li na saa LI wei no ɛyɛ legislative instrument. Wɔn gye dum pɛ na aba abɛyɛ law. Na wɔse ɛba na afei ɛba sɛdeɛ fam agudeɛ tuo ne mmerɛ ɛwɔ hɔ baabi a ɛkama yɛ sɛ mining a saa pɛpɛɛpɛ ne nyinaa wɔn bɛdɔ mu asukɔ mm. nti airline no ɛba na ɛbɛyɛ mmerɛ a wonni wo tiri anyɛ yie na wɔte ahaban koraa sɛ ɛte bia ɛbɛbisa ho asɛm mm. deɛ ɔde ahaban no ɛkɔ akɔyɔ ɛne ɛho ade saa na wotutu fam a te sɛ deɛ China wotu fam a obi kɔtu yɛ a ɛbusa no sɛ ɔde yɛ sɛ ɔpɛ baabi akɔtɔrɛtɛ ɛde no kɔ mfie du no ɛno a saa bi ɛbɛkɔ so ɛwɔ ɔman yi mu nti anɔpa yi Ghanaian Times no no. Na Koreafoɔ na ɛnɛ Ghana, titiriw Africa, wɔn mo patena sɛ ɛbɛyɛ na toma kɛse paa ntoosi yɛbɛtumi adua bie na yɛdua nso a nimdeɛ a wɔn de yɛ wɔn deɛ no wɔn ne yɛn ɛredi ne sua na ɛwie a yɛn nso yɛatumi anya ɛso mfasoɔ. Anɔpa yi Ghanaian Times ne deɛ bi ɛno no a yɛrebɔ so de ama atiefoɔ a wɔn tie wɔ som papa wɔ ha ne nsia akyiripɔ num ne ne nkorabata a anɔpa yi wɔn nyinaa biabia atom refa nsɛmpa no. Na nsɛm no deɛ, ebi wɔ mu paa. Stonebwoy ne swag no wɔde da ha, na sɛdeɛ ne nyinaa swag yi baeɛ yɛ Hɔbɛtɔtɔ afahyɛ no. Aha, sɛdeɛ wɔsi kɔɔ no, wɔkɔ pay homage, sɛ okuro hene abɛn, owire firi pɛ, adwabɔ ase, ɛna yɛ a wɔyera ɛno ho nsɛm ɛno no. Na deɛ ɛdeda ha no, Kwame Poku kɔtɔkɔ kookyi ne nsɛm a wɔka fa ne ho nom ne ade na ɛno Safo Kantanka tena ase a wɔbɛbiem paa. 160 bed girls dormitory Bimbilla Senior High School Education Minister wakɔ akɔpa ho ntoma anɔpa yi ɛni. Ɛna afei State House Company wɔnom se debt recovery sɛ ɛno ne yɛ wɔn a wɔn de yɛ kaa yɛ kɔgyegyeɛ. Ɛno no, baabi a ɔde wɔn ani asi paa, wɔn ntumi anyɛ kura 200 million deɛ Ghana cedis wɔn bɛtumi agye ama ɔman yi. Nti anɔpa yi wɔn kɔ pono kurukuruwa ho. Ɛno koraa so wɔn so wɔn de discount bi aba 15% discount. Wɔn nso wotumi gye bi ba. Wotumi tua wo deɛ deɛ a yɛbɛsan ama commission. Ɛno yɛ 15% discount na wɔn de ato so ɛno rada na wɔn ɛrebɔ mu amaneɛ. Nti ɛyɛ anamotuo pa. Ɛyɛ ɛyɛ nti wɔn mo ɛgyegye Maslow sika ewie yɛ sɛ na ɛyɛ ɔman ne sika yɛ aban sika yɛ nyinaa yɛ dea na yɛ ntua yɛ aban na ɛwɔ soɔ no betua. Yes. Ha wobetua so abɛnya commission. Ɛno ano no nti ɛno yɛ Ghanaian Times dɛ ɛbɔ krataa no deɛ ɛso no a wɔde nam bi ɛno no. Na adwoa no biribi ayera. Wahunu biribi sɛdeɛ mo si trende paa. Sompa. N'ano mo kɔɔ Kaneshie. Ɛnyɛ asɛm ketewa ma. Yɛ a mo kɔto ɛ ɛsɔmpa nnwom yi. Ɛnyɛ asɛm ketewa ma. Ei, na nyɛ saa da na na menim sɛ na nnwom no na woto bi anaasɛ na wano nenam mu. Ei, apam deɛ o, apam deɛ wɔyɛ ade o. Na meto bi. Saa. Na Ei, meto wɔyɛ bi. ade. Na wɔn Gye sɛ sɛ ne ne nnwom ne no nye na. ayɛ te sɛ neɛ. Because ɛ. First na ne yɛ to match pass nnwom no. Baabi a wonim to no hɔ na ayere wo ho. Mehu sɛ baabi wɔ no a woteɛ. Fo afidie no bɛso ba. Afei mo na ne ne na te kɔ a na asaba fa ato so mba TV. Kai akoa yi. Baabi ɔyɛ adeɛ na ɔyɛ a ɔba mu no. Ɛyɛ asɛm o. Ɛno ho asɛm no no. Baabi a Oh! obiara no dendenden ɛyɛ Sompa TV. Yabo yabo yabo. Oh, ba Kaneshiefoɔ yɛmmɔ wɔn aba so. Wɔn ayɛ adeɛ dodo. Ɛnura deɛ de wɔn samba maa wɔn mu. Wɔn information center na yɛfrɛ sɛ Kanesh Urban Radio. Urban Radio. Yɛ yɛna wɔn mu ase. Obiara yɛ n'afa mu deɛ de boa edwomfoɔ mmaa. Wɔn sɛ afei koraa deɛ ewi akyire ɛ ɛ yɛwura prɔfo sɔre ɛno mo mpɛ sɛ ɔbɛsɔre koraa edwomfoɔ mmaa no sɛ akɛyɛ deɛ baako. Oh, nkɛ yɛ adane eyi koraa. Wɔn yɛ adeɛ, yɛmmɔ wɔn aba so na yɛbɛsan so aba biem. Ɛno deɛ menim sɛ bɛyɛ gidigidigidigidigidi, ɛnyɛ asɛm ketewa ma wɔn yɛ adeɛ paa. Na nnwom no nso deɛ motoe na adwoa na na menim na wobɔ part bɛyi. Me mmiɛnsa no nyinaa. Mmiɛnsa sɛ mmiɛnsa no yɛ deɛ. Base pɛ na menim to. Mmiɛnsa no yɛ deɛ yi. Ee, me mobɔ so. Soprano metumi ato. Oh, okay. Alto metumi ato. Okay. Tenor meyɛ ade. Wɔn na kyerɛ wo. Ɔsɛ. Wɔn na kyerɛ wo. Oh, mesua ne kakra kakra. Saa. Ɛna ɔhunu to. Mesua ne sisi aka base no na. Because me dan me hu sɛ na woyɛ praises bi. Na wano dendendendendenden sɛ kɔnfoɔ yere nam sɛ ɛyɛ adwoa. Sɛ adeɛ yi yɛgyina hɔ ara na eyi sambalat bi a no wɔpɛ sɛ kyɛ sɛ obi a yɛ anapa no yɛaba a yɛyɛ praise and worship a yɛpɛ sɛ yɛsa ma mfifire teɛ kakra. Kò obi bɛgyegye wo. Na nka sambalat bi ba abɛ abɛte fm so koraa ne yɛsɛ hwɛ. Sɛ ɛba saa hene ha. Wohwɛ a na ne ho tete no. Kyɛ sɛ. Cause bere a moyɛ praises no a na abɔfoɔ no siane no na ne ho tete no. Na ɛwowɔ bi. Saa. Nti ade ne baa saa na mesɛ ɛneɛ ɔbaa pa mommra ne yɛmfa yɛ ano nto ɛ na ɛneɛ yɛte sii mu na ɛneɛ aba kee so. Kɔbra Yesu yɛ ɛyɛ huu mu a ɛtene ne ho kɔ ne sukɔ nde mu no na na mfidie nkuta no nso ɔyɔe ma amansan tee. Nti mo nso mobɔɔ so saa no ɛkɔ akyiri. Afei kɔ wiase praise and worship. Na afei wɔn ba na wɔn ba. Praise and worship leader a woyɛ ba bɛboa wo no ato nnwom no. Wɔn agya nnwom no ato akɔpɛ baabi atena na agya ama yɛ. Kyɛ sɛ. Na agye ne nsa. Ɛne sɛ ɔfisa. Oh, Kaneshie, Saa na ɛhɔ dɛ. ɔteɛ nti ɛhɔ yɛ kama. Kaneshie dɛ. Ɛhɔ yɛ dɛ. Na Nyame yɛ adom a yɛbɛkɔ Kantamanto. Kantamanto, Accra. Wonim sɛ ɔmo korɔ ɔmo baa hɔ bi. Oh wow. Ah, Kantamantofoɔ no. Kwasi Wow. Boateng sɛ bye. Wow. Wow. Ɛne Kantamanto deɛ. Ɛne Ɛbɛyɛ ɛyɛ- gidi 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 gidi. Ampa yi ɛbɛdwa, yɛda wɔn mo ase. Yɛda wɔn mo ase papaapa. Adwoafa deɛ kita wo yi Ah, atwa ɛne toɔ na yɛmfa afei na yɛntɔn yɛnkɔ deɛ ɔbɔ adeɛ. nkrataa no mu Na mmra. Daily Graphic ɛna wɔde aba. Na asoafoɔ a wɔhyɛ apɔmuden nsɛm so, Mr Trending Minister, Kwabena Mintah Akandoh firi last week deɛ kyerɛ sɛ Hey! Light wave. Asɛm o. Wɔto ma ne wɔn na wɔn nso ato aba. Na ɛnɛ deɛ wɔse wɔnka light wave asɛm. Deɛ wɔka ne sɛ Nyame yɛ adom a ɛfiri January afe foforɔ a yɛbɛsi mu no mu, Ghana ha afa no baabi a ɛmfa ho ne nipaban a woyɛ, ɛmfa ho ne baabi a wofiri, free primary health care na a yɛka ho asɛm no, ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn bɛ roll out. Nti no wokɔ ayɛ asabea anyɛ koraa sɛ bia mekɔ ayɛ asabea menkita sika, menkita hwee, wonni insurance koraa no a, sɛ yɛbɛkyɛke wo vitals na yɛahyɛ wo temperature ne saa nneɛma nneɛma ne deɛ basic needs no a ɛsɛ sɛ yɛhyɛ de mu wɔ bi apɔmuden ho no, ɛyɛ adeɛ sɛ Ghana ni biara wobɛnya bi. Nti ɛfiri January 2026 ne deɛ Ghanafoɔ Wonkura biribiara doctor koraa. nso a wontua sika. Consultation deɛ nka yɛntua sika. Baasɛ nne yi asɛ. Yɛntua consultation, but seesei no yɛnhyɛ dɛ ne yɛsi yɛnhyɛ dɛ hunu no sɛ health insurance no sɛ ɛnyɛ adwuma a ɛnyɛ adwuma, ɔmo ma yɛhu. Oh, bɛyɛ sɛ 3 weeks nie, ɛkɔ bɛyɛ one month. Wokɔ ayaresabea ahodoɔ no a, ɔmo kyerɛ sɛ ɛnyɛ adwuma, nyɛ adwuma, nyɛ adwuma. Obi ntumi nhunu deɛ ama no aba no saa. Nti health minister ɛne yɛwɔ keka nkɔ nso a na wɔn keka nkɔ hɔ nso. Na yɛhunu sɛ ebi apɔmuden adwumakuo no ara nso na illegally wɔn yɛ no saa nso so a. Na yɛhunu. Nti aha sei no wohwɛ sɛdeɛ graphic foɔ akyekyɛ mu no a, wɔn akyerɛ mu nneɛma ahodoɔ binom, cost barriers. Nti saa free primary health care policy wei no, wɔn se ɛɛba abɛyi. Sikasɛm kyenkyenee yɛ a wokɔ ayaresabea a nneɛma bi a na ɛbatabata ho. Wonni sika a yɛnhwɛ wo no. Ahaa, ɛreba abɛyi ne nyinaa de afiri hɔ. Ahaa, nti ɛho asɛm ɛna ɛda ha yi. Nti wonya bi a wobɛtumi aka, ɛdɔɔso. Daily Graphic, page 11. Ɛdɔɔso paa, mentumi nkan ne nyinaa wɔ ha. Nti na ma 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 summarize no no. Nti wo a wopɛ sɛ wokɔ into detail na hwɛ nneɛma a ɛbɛkɔva ne deɛ ɛnkɔva no, Mepakyɛw wonya Daily Graphic a na wakenkan bi. Na Drɔkɔtwewa hene ɛwɔ Apueɛ mantam mu, barima barima ɔgye ahohoɔ anom ɛna ɛkasa yi. Dɔkɔtwewa. Dɔkɔtwewa, okay. Wɔse galamsey ne ho asɛm no a yɛreka no, ɛ yɛbɛtena ha, yɛbɛka aka aka yɛn kɔn ho ntini. Ɛbɛtwetwe. Ɛbɛtwetwe. Sɛ Ghanafoɔ no ankasa ne yɛn man no mu mpanimfoɔ no amfa ɔman no ho dɔ anto wɔn akoma so a, ebi ara na yɛreka yi. Mampanyin sɛ yɛreko gala. Wokɔ grounds hɔ so a. Wɔn nso sɛ yɛma wo nko. Wɔn nso sɛ yɛma wo nko. Yɛbɛboro. Ah, enti Naimɔsfoɔ bɛba na wɔn aba abɛsi gala kwan deɛ ne yɛbɛbɔ mu. Saa nneɛma no a ɛkɔ so no, ɛna wɔse agye sɛ ɔman no ho dɔ no yɛde adi kan akyɛn yɛn ankasa yɛafu. Na ɛnora na Yewura Kennedy nso reka asɛm bi. Nokwasɛm ne sɛ apam deɛ na ɔreka no so na ɛtɔ aso mu. Na ɔse ɛsɛ ɛnɛ yi asɔfoɔ Ghanafoɔ gye wɔn di paa. Yɛgye wɔn di papapapapapapa. Enti sɛ wɔn nso de wɔn ano retum ɛna nka wɔn gyina pulpit anim na wɔn akasa de atia saa adeɛ no a, yɛgye di yie sɛ nka dodoɔ no ara deɛ ɛnkɛ so bɛte. Sɛ sɛ sɔfo hyɛ wo nkɔm sɛ ɔmaame na ɛyɛ wo a, wogye di. Wogye di. Sɔfo hyɛ wo nkɔm sɛ wɔkyena bɛkɔ aburokyire a, wonim pefee sɛ passport koraa wonni bi nso yɛ a wonya wonya ho gyidie. Wonya ho gyidie. Enti sɛ sɔfo hyɛ yɛn nkɔm sɛ ɛbɛduru bɛyɛ sɛ 2026 yɛnnya nsuo nnom. Yɛnnya nsuo nnom. Enti yɛnyae galamsey a, wɔgye di yie sɛ ɛbɛtumi ayɛ adwuma. Ɛnde ɛbɛboa na mmom wonim nea ɛsi wɔn kwan. Sɔfo, ɔno ɔprotɛte n'asɔre ne ne members yi o. Ɛno nso kɛmpɛnfoɔ bi mu wɔ mu a wɔn na ɛbɔ afɔdeɛ kɛseɛ. Mm. Anka ɛyɛ very big platform ɛne akwanya anka wɔn nso de wɔn ho gye galamsey advocacy ni mu a anka ɛbɛboa papapa. Imagine sɛ ebi a archbishop mm -hmm. anaasɛ eh, Reverend Father bi, Reverend Father bi mm -hmm. anaasɛ charismatic foe Doctor Mensa Otabil no wɔgyina ne mm. pulpit so ɛnyɛ sɛ wɔn nka wɔn ka. Mm -hmm. But ebia wɔn feel sɛ sɛ wɔn hyɛ mu kena a nka ɛbɛboa. Ɛnyɛ sɛ wɔn nka. Sɛ woyɛ obi a wo follow asɔfoɔ dodoɔ no a wobɛhu sɛ national issues mm. ɛnyɛ galamsey nko a national issues wɔn ka bi galamsey so ka ho. Na mmom no wokɔ na mmom no kɔka ne wokɔka ne dodoɔ a yɛka akyerɛ aban aban no nyɛ bi yɛka akyerɛ aban sɛ Catholic Bishop Conference yɛ sɛ nka wɔn declare state of emergency. Eti no Ɛno ɔba nso ne nyinaa na wɔn Temamufoɔ no hwɛ nso aban. deɛ no nso yes Eti nka ne nyinaa yɛ deɛ aban. Kennedy pa kyerɛ sɛ yɛdeɛ nka ebia Sunday service yɛakɔ asɔre asɔfo preachie Mo. na Yɛnka ɔde ma ato temamufoɔ soɔ. no Na ɛnyɛ nka aban. Bible no mu no wɔakotu akyerɛ sɛ galamsey e- etia Bible. Wahu o. Na nka nkɔ gyina aban so ɛsɛ deɛ wɔn ka biara no mekae sɛ n'ano a Mate mampanyin ne aseɛ. abɛ ɛɛ asɔfoɔ mpanyinfoɔ hyia yɛ yi ne nyinaa no Asɛ soboɔ no nyinaa kɔ gyina aban. Aban so. But wɔn a wɔn yɛ nso yɛ temanmufoɔ. Wɔn nso a na ɛkɔ asɔre. Wɔn nso na ɛkɔ asɔre. Yes. Ɛto correction bɔ Nti na afɔdeɛ nka no. yɛde ato so wɔ Eti hɔnom. yɛmfa nto so wɔ hɔ. Na nka wɔn no mmom nso nhunu mfomsoɔ a wɔn yɛ. Sen sɛ yɛde biribiara bɛma aban. Nokorɛ. Ɛneɛ nka ɛbɛboa. Na mmom no ɛna meka no sɔfo so protɛte n'asɔre protɛte ne members because meka yi eh, honourable galamsey ya meka ne tight a wotua. Anaasɛ n'afɔdeɛ a wɔbɔ, anaa kɔmitii bi a wɔda soɔ, mm. ɛnyɛ ne nyinaa meka sɛ mm. ebia. Ɔbɛkɔ oh, amena mu koraa ɔkɔgye mpaebɔ. Mpatsɔ wate ma seɛ. Mm. Eti no wɔn nso no wɔahwɛ na ɔkɔka kɔka no too much a. Na mentwa ɔno n'ano sɔfo bi a na mehwɛ no wɔ TV so ɔse ɛɛ wɔno no wɔtumi kyerɛ baabi a gold mhm. ɛwɔ. Eti sɛ kɔba sɛ ɔse wɔ yɛ wɔ ɛɛ concession bi wɔn ma akɔgye a mm. gold ne tumi yera. Wotu anaa na ɛkɔ na ɛkɔ na ɛkɔ nti oh yes nti me mmɔ ne din sɛ woba na abɛgye na woakwankyerɛ a otumi ma gold ne tintim oh yes ɛwɔ asase no so nti ɛneɛ ɛnkɔ nti na etim faako na etim faako nti wo deɛ no. Wobɛtu ne sɛ mmire no. Enti bra bɛgye akwankyerɛ. So wahu wei ada. Ebi nso bɛkɔ o. Oh yes. Ebi bɛkɔ. Ebi nso bɛkɔ akɔgye akwankyerɛ. Nokorɛ. Akɔtu galamsey akɔ akɔyɛ baabi a gold timtim. Yes. Wɔ abere a yɛsi yɛtu aseɛ. Nokorɛ. Nti asɔfosɛm no deɛ ɛɛ but wɔn mmɔ mmɔden. Oh yes. Wɔn mmɔ mmɔden because ɛɛ sɛ ebi a wo wo sika a ɛbɛba na yɛde ayɛ asɔfodwuma na wɔrehwɛ deɛ a anaa yɛde asi asɔredan na wɔhwɛ deɛ a, ɛne ɔman no nso baabi ɛbɛkɔ do ɛbɛduru baabi no wonnya asase no bi koraa na asɔre no agyina so. Nti no yɛsrɛ sɛ wɔn nso bɛtumi aboa a, sɛdeɛ na yɛwura Ken ɛreka no, I think sɛ it will help a lot, ɛbɛboa paa. Ɛsi a nankasa na akosua Sɛsi a wo kɔ ka wo members asɛm too much a, wo bɛkɔ Sunday no na wo ne wo elder. Wo ne wo elder ɛna ɛbɛkɔ akɔyɛ asɔre no o. Woyɛ praise and worship ne wia no wayɛ opening prayer. Wo wia no wa preach, wo wia no wa lead ministration no, wagye wo collection na. Praise the Lord na obi atete. Obi ate hɔ. Akɔyɛ sɛ Sɔfo wakɔ asɔre da sɛ yɛwɔ preaching bi wɔ nom a sɔfo tumi preach, wotumi sɛ asɛ asɛm yi asɛ asɛm yi deɛ. Kyɛ sɛ me ara na yɛ preach ama me ho, but you see ɛyɛ a me ehu ne saa, ɛɛ ɛtɔ da na kyɛ sɛ ɛyɛ ade a ɛɛ ebi a Nyame na ɛtwe w'adwene esi biribi so ɛhɔ no, ebi a na Nyame na ɛtwe w'adwene esi biribi so. Ɛna sɔfo ni preach, oyɛ wɔ biribi so ɔnom a sɔfo tumi te firi wo ho. Ae na ɔde ɔde ayɛ topic. Ɛhaa. Na sɛ obi tumi ne obi sɔfo kɔdi nkɔmmɔ. Mmom. Ade bɛkye na sɔfo de ana ne nkɔm hyɛ wɔ asɔre dɛm ɛnsi da biara. Woyɛ saa no ɛno deɛ woyɛ saa ɛwɔ how a eh, wobɛyɛ no. But ebinom yɛ ma no yɛ too obvious. Ahu. Mekan ebi asɛm korɔ no a aba no ɛyɛ. Na nka wompɛ sɛ obiara bɛte. Ɛna ɛno koraa na ebi a na wo nko ara na wonim sɛ saa adeɛ wei ato wo. Wo ne nipa no a ne di nkɔmmɔ no, mo nko ara na monim o. Wo mmɔ so nkyerɛ wɔ obiara nka nkyerɛ obiara koraa ntee. Ntee da. Ebi a me cake a very sensitive issue bi. I remember sɛ me old place bi a na mewɔ, mempɛ sɛ mɛbɔ din. Mmerɛ bi, obi bɛyɛɛ saa complain no sɛ ɔno no adeɛ baako a ɛma ne gyaa asɔre no no, nkɔmmɔ bi a very sensitive matter bi a ebi a na nneɛma bi kyere n'adwene, yɛ ɔfeel sɛ tebea yi a mewɔ mu yi deɛ, ɛɛ me ma ma mammɔ so ankyerɛ obi a wanhwɛ a mede huhuhu saa no mawu. Nti ɛneɛ ma menkɔbɔ sɔfo amaneɛ. Ma menkɔbɔ sɔfo maame amaneɛ. Ohu, na ebi a mmoa bi wɔ hɔ anaa nkyerɛkyerɛ bi anaa mpaebɔ bi koro obetumi aboa me a, na waboa me. Yɛteeɛ na asɛm no adane ayi trending issue. Ohu, enti ɛba no saa no a, yɛ a na ɛha dwene. Ba sɔfo nso yɛ nipa o. Next time no. Sɔfo maame abia. Sɔfo nso yɛ nipa o. Next time. Sɛ woyi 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 sɛ wɔn kronkron bɛba ne mu no firi hɔ a. Wɔyɛ nipa. Wɔn kronkron tumi kɔ. But ɛno ti. Nipa no. Ayɛ sɛ kɔnfo a wɔkɔm no. Akɔm no tumi te kɔ. Na ɔde deɛ aka ayɛ asa. Ɛna no kɔnfo bi a wɔkɔ kɔsi kyɛnse na aso akɔ. Na ɛte kɔɛ. Na mo mpa atwedeɛ. Na ayɛ dɛ na ɛforo yɛ. Na wɔyɛ dɛ na ɛforo yi. Yoo. Sɛ akɔm no na ɛbɛn ne so na ɔforo yɛ na ɛte kɔɛ na waka hɔ. Eyi asɛm pɛɛ. Ntaban na ɔde foro yɛ no ɛtutu. Ɛyɛ akosua mmiɛ ntoma deɛ wa na yɛn peke kɔs na yɛdi saa nsɛm wɔ yɛ akyi a. Fa yɛ wura mu anɔpɛ yɛ. Na anɔpɛ yi no yɛn pɛ kasa bi ne yɛn nom ɛ because yɛn mene mu ayɛ dry. Na yɛnom nsuo na nsuo no atumi anɔrehye yɛn nipadua no sɛdeɛ adɔktafoɔ no kora ka no. Nipa biara abra no bra no biara sɛ nsuo nsuo deɛ wonom no ntɛmntɛmntɛmntɛmntɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa. Enti Kasa Natural Mineral Water ɛno na yɛnom. Parties ahodoɔ a ɛkɔ so, weddings ne dwumadie ahodoɔ a wopɛ nsuo na wode asɛve w'ahohoɔ ama biribi atumi akɔ nkan a, ɛyɛ Kasa Natural Mineral Water, ɛno na yɛkamfo de ama wo. Kasaloma Ventures foɔ na ɛde aba. Yɛwɔ sachet deɛ, yɛwɔ bottle mu deɛ, ɛna yɛwɔ dispenser gallons akɛseɛ no a yɛde sisi offices no. Enti mompɛ bi ɛ na momfa nsom mo workers. Woba yɛ Sompa ha yi a, ɛsisi baabiara bi. Madam office ebi wɔ hɔnom, reception ebi wɔ hɔ, newsroom baako wɔ hɔ, admin office, kyerɛ sɛ baabiara ɛno ara na yɛ use wɔ ha. Taifa Nkran na wɔn wɔ, Back Hospital akyi hɔ, ɛhɔ na wobɛhunu Kasaloma Ventures. Frɛ wɔn wɔ 0206 469430, 0206 469430. 30. Yamvita yɛ Promasidɔfoɔ nsa ano adwuma. Na Yamvita no yɛ nkwadaa aduane. Enti obi wɔ hɔnom a ɔkɔmpleni, maame bi wɔ hɔnom ɛna me ba mpɛ aduane, ɛna aduane bi a mede bɛma me ba no wɔnni. Wonya mmaa no Yamvita, ɛno nti ɛna woka saa no. Akwadaa bi ɛni hɔ a ɔmpɛ aduane. Sɛsi akora deɛ mpanimfoɔ no na agye abɔ so. Nokorɛ. Ah, mpanimfoɔ no na ɛdie. Wɔte baako ma akwadaa no a na wate Yamvita mmienu no ahyɛ sɛ n'anum. woyɛ ma akwadaa no a yɛmfa ngyasɛ gye tete ma no o. Wobɛba no wadi. Ae, Hwɛ hu ba no sɛ ɔ- yɛ ɔ- akwadaa no adi wadi. awie ansa. San sɛ 16 essential vitamins ɛne minerals yɛ a zinc ka ho, iron ka ho, calcium ka ho. Wonim sɛ calcium so deɛ ɛboa ma nkwadaa no wɔn nnompe mu yɛ den nti wɔbɛnante ntɛm. Wokɔ provision shops ahodoɔ mu ne supermarket mu a wobɛnya Yamvita atɔ. FDA foɔ agye atom sɛ ɛyɛ nti wo use a ɔhaw biara ɛni ho. Anɔpa yi yɛretwi yɛse na yɛma yɛnum ada hɔ na yɛatumi akasa akokoduro so a na ɛyɛ Pepsodent charcoal ɛna afei Pepsodent herbal toothpaste no ɛno ɛna yɛde retwi. Wɔn ahyɛ aseɛ ɛreba so wɔ ho. Aha enti wokɔ supermarket ahodoɔ mu ne baabi a yɛtontɔn bi a Pepsodent deɛ ebi wɔ hɔnom ɛnyɛ afei ɛna yɛba abɛdi ho adanse na wakɔpɛ bi atɔ na aboa Pepsodent ɔsɛ every smile matters. Okay. 0260196064 0260196065 yɛnkɔ ahoma no so mmra tɛw na yɛnhwɛ deɛ ɔdi hɔ. Hello, good morning. Good morning, me dɔ. Mebakyɛ wodin ne baabi akasa firi? Me dɔ, wo ho te sɛn? Adom na wo nso ɛ? Me dɔ, gu so hwɛ me. Aseda Aka nka wo ne Nyame. ɔmampanin bi a mbɛyɛ aboa me. Yɛayɛ awie koraa dada. Ma yɛntie wo anɔpa yi. Wei yɛ wo kunu Mister Nokorɛ Asa a mede mo sɛ nkasoa baabi a fam ayɛ ntɛm tu tiri no. Container na ɛtu aboba no bom gate ano na megyina. Na sɛdeɛ magye mo ato wɔ kasoa no, ɛwɔ sɛ mo nso mohyɛ me anuonyam. Yeyeyeyeyeye. Yɛntie wɔ ɛ. Nnura mete sɛ mo bobɔ so paa na megyina line no so menim yɛ a moka tee me. Hello. Wafiri so. Hello. Mia. Live from Kantamanto, Accra, Ghana. Hey, wɔn kɔn sɛ ni o ti bi bɔ Ghana, Ghana. Mo fa yɛ tu ɛ. Adom na mo nso ɛ. Yɛde to bia yɛn nso yɛn ho yɛ papaapa. Ɛda Nyame Ɛɛ ase. mo awie ka ne si deɛ mo ba kantamanto nyɛ saa. Papaapa papaapa. Ah, yɛn nyɛ wo dɛ ni. Bue bue. Live from kantamanto. Ɛnokwara asa mi nua nokwara asa nka afrɛ. Mi na ma ka to line no. Ɛnokwara asa na kyerɛ sɛ nokorɛ ɛna aka. Ɛɛ saa bere yi me ti asi kwan mu a ɔba atampa ha ɔkum sɛn ɔba woman organizer wafa wɔkyɛ gyaako. Ah. Mpɛmpɛnso a NPP aduru yi deɛ, sɛsɛi deɛ NPP no atete apansam koraa, nti Boakye Agyarko, National Chairman, ɔno na bɛtumi aboa yɛn. Ɛno yɛ duru ɛna Brian Acheampong, ee Brian Acheampong, ɔno ara na ɛkɔ. Ɛɛ m'asɛm a mebɔ no tɔfa no sɛ, Ghana ha nsei, mom yɛnka nokware wɔ ha nsei, President Mahama ɛbaeɛ no, ɔwɔ sɛ ɔbɛtu galamsey ase, afei deɛ ne nkurɔfoɔ nko ara na ɛtu galamsey wɔ ɔman Ghana mu ha, nti Mister President yei, Fa Nancy fam oo na wo nkurɔfoɔ na ɛsɛ Ghana nsuo Wosi state of emergency Akufo Addo mfa mmra Ɛyɛ dɛn ɛna wo tumi no abɛyɛ wo dea na the same state of emergency no wode ba a ɛnyɛ yie ɛna wo nkurɔfoɔ ɛtu galamsey ɛyɛ ma wo a ɛto gye wo ara wode Nyame nyɛ adwuma Bye bye. Meda ase. Hello, good morning. Fine morning, Akosua. Me pacho din ne baabi akasa firi. Ah, wo fa Adrian me kasa firi Santa Maria. Mo bɔ yɛn nkɔmɔ anɔpɛ yɛ. Eo, ka kyerɛ no koraa san sɛ me na meyii no firii so wɔ honhom mu. Anɔpa yi mɛyɛ wɔ fidie deɛ megye a wɔtiefoɔ na megye a ɔde sɛ Nana K a ɔba national organizer. Megye a Owura Boakye Agyarko papa ne n'adwene mu abɔ pe neɛ party no ɛkɔ no deɛ yɛhia papa wei sɛ ɔmmra mmɛfa party no mfiri saa mpokyire a saa berɛ yi ɛkɔ mu yi. Na memfa nkyea a etwa toɔ mma Owura Kennedy Akopreko Kwame Agyapong sɛ srɛ delegate no papa n'adwene mu abɔ ma o na nneɛma a papa no ɛkeka no kyerɛ sɛ ɛboro adwene ne nteaseɛ so deɛ srɛ delegate sɛ wɔn mpusi papa no okay. na papa no mmra mmɛdi wɔn anim na Ghana mfa ntoma pɛnkura okay. Akosua neɛ ɛkɔ so wɔ Ghana ha deɛ Nyame nokorɛ ni me ne wo mmienu no yɛabrabɔ ɛda ayi mu o yɛn di yie o Hwɛ asogyafoɔ koraa na hwɛ sɛdeɛ NDC MP tumi di nkurɔfoɔ anim kɔ kɔtake asogyafoɔ wɔ police station a. Na me me ne wo mmienu temaamuni no deɛ, na Agya Nyankopɔn na yɛsrɛ no mpaeɛ sɛ Agya ɔno ankasa nka yɛn ho. Ɛnyɛ nyɛ confirm sɛ wɔno na ɛdi animu. Afei na nhwehwɛmu no ahyɛ aseɛ. Wei yɛ yɛse yɛse ebi a aba abɛtɔ dwa sɛ ɛyɛ ɔno mmom na ɛlidiiɛ. Akosua, me a matie nsɛm no bi ɛna mahwɛ video no bi a ɛrekɔ so wɔ hɔ. Ɔho, nti sɛ papa no ka sɛ ɔnnim ho hwee a, ɔka a ɔboa. Na wo so wokɔ ayie, wokɔ ayie, ayi no ɔde sɛ guarantee site hɔ no, ɛhɔ no, ɛhɔ na yɛte funu a yɛbɔ nzawa, yɛgye nzawa abɔdeɛ no. Ɔho, ɛyɛ Brenda pɛ sɛ ɔtete ne ho firi deɛ ɛrekɔ so no nso, ɛnam pictures a ɛrekɔ so no nti, ɔntumi nyi ne ho mfiri mu da. Enti yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ gya ɔno ankasa nweɛ so na saa amammuo wei pa a ɛkɔdii m'amammuo deɛ Nyame nokorɛ nim Ghana ha wonam a na wo nsono gu egya gyam. Wonam a na wo nsono gu gyam yɛdase hello good morning. Good morning me dɔ. Mepakyɛ wo din ne baabi akasa firi. Nokorɛ asa wasa aba hɔ o. Nnura sɛ wia na ɛyɛ yɛ nnura mɛntumi ankasa. Kosɛ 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 bɔ yɛn nkɔmɔ ɛ. Ma me nfa w'akonya nhyira Maadin Jibril, Honourable Akoga, Joe Ashraman, yɛbɛsrɛ mpaninfoɔ ɔmo nka asɛm mpaninfoɔ yi ɛna Chairman Tewoso Agyarko ne di hyɛ Nyame nhyira no. Ɔbaapa, sɛ yɛreka ɔmo a galamsey ɔmo hyɛ mu kena na ɔmo yi mu akyinkyini mu a, ɛyɛ NPP foɔ o. Yɛn nneɛma yi mu ɛna polisini egu ntwɛrɛ. Sɛ ɔbaa wo yɛka ntwɛrɛ a wonim ntwɛrɛ. Wabu nkotodwe na ɔpa kyɛw wɔ galamsey site. Ɛbere ko a galamseyfoɔ gyee ne tuo. Yɛnni ɔman yi mu ɛwɔ Nana Akufo Addo ne berɛ so. Yɛwɔ ɔman yi mu o. Yɛwɔ ɔman yi mu na galamseyfoɔ ayere apolisifoɔ agye wɔn tuo ne wɔn biribiara afiri wɔn nsam. Yɛmpɛ sɛ nea NPP MP no yɛɛ no ɛnyɛ MP no deɛ ɔyɛɛ no yɛ kɔndɛme. Because sɛbi sɛ wowɔ ɛyi MP a wowɔ ways and means a ka bɛtumi afa so ne sogyafoɔ no engage na nipa no a yɛakye no koraa no woatumi agye no afiri sogyafoɔ no nsam. Na sɛ wokɔ yɛ sɛ wokɔ mobilize nnipa ma wɔn kɔ atake sogyafoɔ na nka wɔn tutu atuo na kum nnipa a nka wobɛka dɛn? Nti sogyani no deɛ mesrɛ NDC yɛn mpanimfoɔ wɔn ntwe n'aso na mmom yɛka NPP foɔ monka mo ano ntom mo party no na ɛgu no. Sompa FM. Ɛnɛ awɔfɛ ɛna mode yɛ ayi politics ɛna wei wɔ fɛ ɛna wei wɔ fɛ ɛna wei ti abɔfɔ ɛna ɛno na monkɔka ho asɛm. Okay. Obi to so. Meda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Meba kyɛ odin ne baabi akasa firi ano ama wo ne so kakra ma me. Pastor Isaac Mpakaswa. Mo Isaac yɛntie wɔ yi. Maame, Ghana ha wahu. Sɛ yɛtoto yɛn nnoɔma yie, nea ɛbɛto yɛn no, woyɛ nokorɛ asɛ wo, woyɛ Jesus o, woyɛ hwan o, wobɛka ho, ebi bɛka wo. Ɔman no a yɛwɔ mu no, yɛnka nokorɛ, yɛforo, yɛadwene no adan botaa ne yɛde nam. Nti no, nea yɛbɛdi ne nea yɛbɛnom, ɛno ne yɛhwɛ. Galamsey na edi ɔman no nya o. Last me tii yɛ, EU, European Union, ne yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn mmra mmɛboa yɛn ne yɛnsi galamsey ano. Adɛn ntia? Ghana no yɛn adwene no ɛte sɛn? Ebinom akɔ Oxford University, Chicago University, Manhua University, nti obi nni hɔ a wakɔ University of King Solomon. Obiara nni hɔ. Ne yɛ toto paapaa so, ne yɛ yɛ sei, ne yɛ yɛ sei. Ɛno a obi se wɔn ma ayifoɔ bribe, wɔn gye sika no na wɔn asen akyere nkurɔfoɔ no. Sika no ɛwɔ he? Nkurɔfoɔ no a wɔn kye wɔn no ɛwɔ he? Sɛ wɔn sɛ wɔn bɛbie wankasa yie a, yɛde wo bɛto. Wɔn nsiesie hɔ na me mɛyɛ number one because yɛanhwɛ ansi galamsey na mɛduru December. Nsɛm a mɛka akyerɛ nkurɔfoɔ wɔ ɔman no mu no nyɛ asɛm papa. Me, meyɛ Rawlings akwadaa. Mmara no, galamsey, adɛn nti na yɛntumi nsi galamsey ano? Ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ yɛntumi nsi galamsey ano? Wokasa because of wɔn nyinaa yɛ bi nti no, na wɔn toto paapa so committee kɔyɛ ho a ne yɛdi ɔman no sika. Ne yɛakɔfa wei ne yɛde no ato ano ne yɛyɛ. Okay. Ɛda ase. Hello, good morning. Good morning Akos. Me pakyɛ wo din ne baabi akasa firi. Mpakyɛ wo maame baako pɛ Bakɔne. Yɛn nyinaa yɛ tie so Bakɔne yɛn tie wɔ. Yoo meda ase papaapa Nyame nhyira wo. Hwɛ Akos hwɛ ɔman no a ɛte mu no ɛyɛ yɛn nyinaa asɛm pa o. Yɛn nyinaa asɛm pa. Nti ɔko no ɛnyɛ ɔbaakofoɔ ko ɛyɛ yɛn nyinaa ko. Nanso mpanyinfoɔ a yɛato aba ama wɔ wɔn di anim no wɔn na ɛsɛ sɛ wɔn de wɔn nan si fam na ɛyɛ ɔko no yɛko. Na ɔpanin no, ɔnyɛɛ n'adwene, ɔnyɛɛ, panin biara nyɛɛ n'adwene se ɔko no bɛko. Ɛyɛ, ɛyɛ kataso mmuamuaso na wɔyɛ. Na yɛte kan se, ɛyɛ asɔfoɔ kasa a yɛtie. Ɔpanin, maame, asɔfoɔ no koraa deɛ, momma yɛnyi wɔn mfiri mu koraa. Momma yɛnyi wɔn mfiri mu. Sɛ wo deɛ ɔse mboa a, yɛ a monkan ɛyi, ɛɛ, First King chapter 9 to 15. Na hwɛ deɛ odiyifo Nathan Ɛnam sɛ ɔmaa Solomon bɛdii hene, ɛnam sɛ Adonijah na na ɔdi hene, nanso Nathan faa kuntunu ase bi ma Solomon bɛdii hene. Asɔfoɔ deɛ mom yɛnyi wɔn nto hɔ, ɔsɔfoɔ no ɔno te hɔ no, ɔgye ne mako, ɔgye ne gyeene, ɔgye ne biribiara. Asɔre mma mo na ɛsɛ sɛ mode kɔma a, momfa nkɔma ɔno ɔnyi. Na mmom mpanimfoɔ a wɔsi akonnwa no so no, wɔn na ɛsɛ wɔn tena ase de wɔn nan si fam na wɔnka kyerɛ wɔn sɛ nneɛma bebrebe a wɔpɛ no, agyapadeɛ bebrebe no, wɔbɛdane agya hɔ. Okay. Ɛsiane sɛ wɔn ɛko a wɔn ko nyinaa wowu a yɛmfa hwee ma nkɔ. Enti wɔn nya nneɛma bebrebe a wɔn pɛ no wɔn ma wɔn adwene nkɔ Ghana ho na nnipa no a wɔn wɔ obi gye 250 Ghana no na wɔn hu sɛ onipa ko a wɔbu no kwasea no sɛ ɔwɔ ba bi wɔ akuraa na sɛ ɔwɔ busuani bi wɔ akuraa ase na ɔyɛ galamsey a ɔbɛboa ne so ama no ayɛ. Okay. Enti mpanimfoɔ no nyae sika bebrebe a wɔn ɛrediri. Yo, wɔn nyae sika bebrebe ayɛ a wɔn mo gye no. Hello, good morning. Good morning, me nua ba. Mɛba kyɛw din ne baabi akasa firi. Yaya na teacher ne kasa firi ɔdɔkɔ officer town. Mo, wadara ma yɛntie o. Na edi kan ma me kyerɛ onimuonyamfoɔ ha kɔmhyɛni ntam wɔ mu a ne nkyɛn ɛna Alhaji Bawumia gyidi Ayi, ɛm sɛ nsɛm a asisi wɔ ɛɛ ɛyɛ Collins Dauda ne kakra sɛ yɛ ɛɛ sɛbi ebia onim ho hwee ayɛ sɛ onim ho biribi because hwɛ oni nua according to ɛyɛ ɛyɛ ɔka sɛ esi ne nua na ɛɛ ɔka sɛ sɛ ɔmo aba yɛ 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 nɔfofoɔ bɔ yɛ adeɛ ɔmo aba sɛ ɔmo ntu okay. Polisifoɔ no kɔɔ hɔ no nti, wɔn antumi ankyi nipa baako koraa. Ɛna ɔkɔ ne nsa da mmerɛ a na ɔfiri hɔ nom no, wohwɛ live TV foɔ yiyi no a, yɛ start tutuiɛ no koraa no, mfa nsɛ bɛyɛ 3 or 1 2 months ni o, nti that time na ɔni Ghana ha. Nipa paa Sompa FM. Eh, hello. You. Mɛbɛkyɛ ɔde ne baabi akasa firi. Well, me din de Israel, me kasa firi um, Nkatamanso. Yo, Israel ntie wei. Um, Nyame nhyira mo, ade akye o. Na eh, ɔman yi asɛ yɛdi yɛdi yɛde nneɛma bi di agorɔ. Hwɛ, obi bɛtumi atu galamsey a na anka ɛsɛ ama Akufo Addo ɛhyɛ aseɛ no. Wohu sɛ ɔde Peter Mawu kɔɔ hɔ no, sɛ sɛdeɛ na nneɛma no ɛsi kɔeɛ. Nti ɔmo atena ase ɔmo huu sɛ Ɔmo anyi papa no ɛɛ Peter Mawua amfiri hɔ a ne nkorɔfoɔ nnya kwan no ɛna ɔshiftii Peter Mawua de no kɔ hyɛ forest. Hwɛ o nokorɛ wo deɛ hwɛ saa time na ɛ short period of time na ɛ Peter Mawua ɛbaeɛ na hwɛ sɛdeɛ na ɛte firi Peter Mawua brɛ so deɛ na ɛkɔeɛ ɔfiri hɔ no nneɛma ɔde ɔbɛfa bi antumi nti wɔn mu nso baa yei no I'm telling you galamsey no Ghana yɛnyae ka na ɔmo nsɛe deɛ ɔmo pɛ because na NDC ɛwɔ opposition nti ɔmo nnya kwan to galamsey so ba afei na wɔn nso bɛyɛ wɔn no na wɔn yɛ no wɔn ayɛ din minority no they can't complain because of they are all into it nti Ghana no deɛ ɛ nkurɔfoɔ na ɛtete hɔ make sure sɛ wɔn bɛpɛ baabi atu aba abɛtena na wɔn nya saa asase no ma galamsey na wɔn nfa hɔ nyɛ galamsey site Ghana yɛ di agorɔ yɛ di nneɛma bi ho agorɔ Nyame nka mo. Ame ɔnka wo so yɛfa last caller hello good morning. Good morning me nua ba. Meba sɛ ɔde ne baabi akasa firi. Wo ho te sɛ nea edi kan. Nyame adom na wo nso ɛ? Asafo yɛ Onyankopɔn daworo ma me nso me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Me din ne Afrifa. Yo, Afrifa wo ne yɛde wo twa toɔ. Yo, ɛmɛ meda ase sɛ ɔde me twa toɔ. Me amu meyɛ ka akyire. Yo, ɛneɛ manya kwan deɛ ma menkyia Ɔnabo Boakye Agyaako. Ɔpani paa ɔwɔ nimdeɛ a ne ho dwoɔ, ne nyansa bɔ be. a ɔba bɛdi NPP anim as a chairman no, ɔno ɛna yɛhyɛ delegate no mom yɛmfa no mmra na party mmɛgye power no mfiri eh, NDC foɔ nsam. Ɛno pa ho a, Dr. Yaw Ɔsɛe Adutwum, ɔno nso na ɛbɛtu frankaa ma NPP. Yo, me nuabaa. Hwɛ asɛm wei a aba yi a yɛreka a yɛreka yi. Wei na kɔ ɛbɛsi pa no kɔ nna haban o. Ɛba nyansafo na ɛbɛtumi afa die. Asɛm wei a yɛsi galamsey yɛ wura Mahama wɔntumi ntu aseɛ ne ntumi ntu aseɛ kyena. Deɛ nti wɔntumi ntu aseɛ ne sɛ wɔn opposition no wɔka kyerɛ yɛ wura Kufuor Addo sɛ anka wɔmfa state of emergency nto so. Wɔn aba bɛdi akonnwa no wɔn akora no wɔ opposition no wɔkɔ galamsey site ɛkɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn to aba ma no wɔn de ɔbɔ ɔbɛ mu wɔn atu. Wɔn baayɛ wɔn baayɛ yi, wɔayi gold gold board a wɔayi obi a ɔda no a wɔn na ɛtɔ gold. Nti sɛ yɛtɔfo galamsey na wɔbɛyɛ dɛ na wɔn anya gold no atɔ. Nti sɛ mo se yɛ deɛ sɛ bɛtu galamsey ase paa deɛ a, Ghanafoɔ yɛredi agorɔ. Kɔpem sɛ wɔbaayɛ wɔbaayɛ yi, Sompa Joseph FM. ɔno ara ne NDC panyin paa wɔtu wɔn nkurɔfoɔ kɔkaa no, wɔkaa sɛ wo a wowɔ NDC mu a so wowɔ akokoduro a wobɛtumi afrɛ no no, wopɛ a momfrɛ no. Bɛpem nea ɛnte ho hwee. Deɛ asi ha yi a asi ha no mu, ɛnyɛ NPP mpanimfoɔ na ɛyi sorry NDC mpanimfoɔ na ɛdi anim. Wɔn wɔ opposition, wɔn se NPP foɔ na etu galamsey. Ɛno nti na Akufo Addo ntumi ntu galamsey asɛm. Ɛdeɛ na nka ɛyɛ ɛka ɛyɛ mmerɛ ma yɛ wura Mahama sɛ NPP foɔ na etu galamsey na nka wo aba deɛ a, ɛdeɛ na nka ɛha wo bia mu. Nti ɔno ne nkurɔfoɔ no ɔpɛ sɛ ɔkɔ na wɔn nso bɛtuo. Mane mane ɔgyegye gyegye ɔgyegye ama ne nua Ibrahim Mahama. Nti nyɛ deɛ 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 ne nso sɛ Mahama ba abɛtu aseɛ paa deɛ. Mo Israel yɛdase abusua ha na yɛde esie na yɛasɔre so akɔ kasa natural mineral water ɛna afei Hajia eh, wɔn nso so ɛdom ɛboa yie papaapa yɛda mo nyinaa mo ase Time herbal mixture nso so ɛka ho ebi eh, wɔn mo keka ho nyinaa Pepsodent yɛda mo ase da mo ase yɛasɔre so no yɛakɔ wɔte apam dada nka Wote Adwo Asare nso nka. Adom dom yɛn a, yɛbɛsan nso ahyia wɔ Prɔmtoberɛ Kaseɛbɔ mu. Sɛ bere deɛ sports ɛretoa so. Brush, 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 Pepsodent, Pepsodent. Brush, brush, brush your teeth every day and night. Up and down and all around. Brush and clean it right. Brush, brush, brush your teeth. Brush with mom and dad. Underneath and in between. Brush the germs away. Brushing gets more fun with your kids with the new Pepsodent Kids toothpaste. Give your smiles protection that lasts. Grab yours today from a store near you. This advert is FDA approved. Wuntumi nkyerɛ nea wo ba ani bɛgye ho anaa deɛ ɔbɛyɛ daakye, nanso wubetumi aboa no ama no anya apɔwmuden firi ne mmofraase. Yamvita a yɛde milk papa bi ne Nutrivie ayɛ yɛ nkwadaa aduane a ɛyɛ dɛ na ahoɔden a ɛwɔ mu no boa mmofra apɔwmuden. Aane o, mpanimfoɔ nso ani gye ho paa! Ma wo ba no apɔwmuden firi ne mmofraase. Yamvita gu mu ahodoɔ bebree! Yamvita, a delicious way to grow. FDA agye adwadie yi nkratoɔ yi atom.